abusuafo yi nyina yɛ nimbrichie kɛseɛ yɛ abɔ asanteman fi sɛ era da sebre osebunsu mamponhene enya ne baby kɔɔ no afei ɛna era kɔtɔkɔhene date ana da o hyɛ no aduru so ɛno nti ɛnam so ama nananom yɛ a wɔn fira akyikyiri ne bɛnkyɛn abɛbom aba asante a wɔde dɔteyi no bɛhyehyɛ so da sebre akua mo aboaten ɛyɛ kwawuman hene wɔbɛpie mu asanteman mu na wɔbaeɛ no na wɔsɛ mamponhema nana agyakoma di fie ɛde ne kɔkɔtɔkɔhene nim kɔkyea no na ɔma na kwaba sɛ ɔba na sase so ɛno nti wɔkɔɔyɛ ɛma ɔkɔkyeaeɛ a yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no yɛba na nkyirima wɔ hɔ bia no ɛde aba sɛ kwawutɔn na wɔbɛbom aba ɛne yɛn ɛbɛyɛ dɔte yie nkyirima wɔ mu ɛne sɛi medin de ate sɛm hene kwaku Edumasa TV. Asibu akwa mo bɔte ɔtɔso miɛnsa ɔne ne hima ne sɛ rebu na kyɛ nkonya yɛnyɛ ne brechi a ga santenani na mane akwa so na sɛ rebu sɛ yɛnya do na ɔpɛ sɛ nka obɛnya na nka sɛ bi ɔtena konya so no mane akwa so na nka ɔnya panyin na ebedi n'anim na bɛkyɛ ne wura nso so sɛ rebu fafi ato ata sɛ mane akwa so yɛyibu nana na kɛsɛ na wohwɛ di anim na yɛbɛpɛ na ampɔ ne kwabea na kɛsɛ mane akwa so sɛ ne bɛkyɛ ne wura ansa na sɛ rebu Russia. Tibaya official Monday, called the man the champion. So, so myself. I don't remember. Oh my, I'm a group of Unano and Tibia as I said, or when they didn't do the chair. The Soviet Trata as a bit of them because into the man on the running who ranch as I guess at the Manabra. Kache the man I'm going to ransack. Now, said you know, we are about 200 more and we have food. If you know, I said up about Nano or the Mama. You don't bounce here, said the SC, the Gomayaku. Round also said, you are paying it up for me. You are a child, now also the boy in us here. That's not the man boyfriend. No one to our child, and I'm going to chair. Well, Abiwa, Koruma, and Mazu, Kahoma, and Penny for who's the name was Swaha, about Swaha, let's say. I've been in design group. We have 43 years since only Peter. What in a mind farmer? Only for my son, Peter. We may not end for Peter. I don't know who can tell. I also go to for me. When you try going in a way, go to for
I'm a chairman, child, so soon, so hey, why you actually eat? Now, so I think who ambassador is in track of food to Namay. Hey, who ambassador? Then we see our chair. That's a rich one. Last of it, you are paying bar. Then a number, doing that kawana. The chair, who were racing on the but the Sevilla, who was the son more, was not how I did that. Right, Channel. Sure. That's what the bear bishop about. Sure. Mammy. John, For announcement, there's a papa. Sure. I must do what's also that's it. So do wherever, and then I said, oh my mind, the food and food on the about. Said the Usican and quit. Sure. A him funny if you could do her. Sure. John, she said, was a kind of great. Go, even if we do it. But if we are one ball, we go on. Nequia mobile, the better mobile. John, Betray me, the dominant answer, but betray me, the time in chair. John, she don't care watching over two. By who's a runs at me. You rap, or the dominant by a chair you rap. John wants to by the children chain. Now, a chair me too. Say home somebody, but I quite the band Monday while mammy ray. John, Sure. A chair not till summer. Yamada Mamsa till Safi. Yanya. And then the bench of North. Sure. by I had to feel, I said, no one said, since a friend. Or by his a bit, or my hat. I'll just send them out to Musan or Bar and our chair. See, and then if you have some tea, a big guy. Sure. Bibia, and you can't see me. I feel what to boss there, but near the few common. Sure. I said, if you have some tea, we die, I'm there. So we see one more. I will tell you if you have some. Let's say, we are in the Japanese bar, that's a chance. That's no be a put to be a material. Jama, we shall get for you. And so say, and then I say, what kind? Sure. This is a catch on so once. So I can say, ha, no, free. So on fast, I'm right. Sure. Well, remember, this is Passa, the village amount. And paying for so say, Monson Monhini Yemon. Sure. For you, I see what was it. One come with a number. I'm going to need more. Really, Yema. I will also get that's it. John, So I hear Modo Bayama, also better with the Sure. Every I make a more from Bay and internet. Sure. but you know, so was you bring. So, was small with that one. One time, I'm watching. You got to name so. That's it. Then, yeah, you are Miss Meba. Young, say, don't sit, whatever chair. We are doing that. So, when they say, be a rat, but we're not doing the so I see we done a quiet, you don't see so much, Papa. My media or Prince or to Quana, why you about Bema? No, John, one of open so say, we don't want the copper. So, I don't know, 79 mana, the Bema, on someone, but didn't say, I didn't do that. The did show him, say, yeah, you're going to look after the baby. I'm not too concerned. So we said that now, when I was so about the papa, I wouldn't buy so come on. Say, one son, one of you be on some papa chain, so one so red. Number putting, that's like a 7. I'm on my to us.
我要红包那么三个，我要我说我要红包，我三万种，我这个怎么会？Mene kwaku bedi akon ana bepe mu e wo mampon. Ayi yo ne ho de bekoso nyina ye de bremo. Mampon kontonchi ebo ehia kuma na. Ya sete bia enya aba. Yewra kotoko hene age hoho efiri ko kwatintin. Ehun abrabo ya omonya asante bonese. Kwaku meda ase. Didi kan no yema ya na age kuma difi mampon hema. Ebe obi oba tan na nsin so ayede ati yema ne yakọ mampon man bretu abusua ne nyina no yema mo nyina yakọ. Se wohu yewra eye dasebre akua mo aboaten eye kwa woman hene ewo eye asantemamu a we nya ade bi a kire so bi e wose nipa edwendwene ho ye wose yehu ni se abra okoko ba ye se de yewra ewo asantemamu na ne nsase ne bi ene sampa ne nsase ne bi ene wode sen de bibinum ne keka ho badu ne de keka ho yintimi mobo no sanso na mampon so nete abra mampon da ne man na ebe pa asante abeka bo ma hwe ba ako akokon na sebi ye nananom bi a o monso so ye abusua koro no ene mfanse abusua koro no mfanse senka wo ye ne yawo ye anuano mu a akoko ba na ye ntam ye de eteye enti dase be akua mo aboate ne nua biological bo ni beka se biological ne nua ene dase be o sei bonsu otukotana na ma ntimo ne ba ye wate ase ti dase be akua mo aboate ya o ye kwa man hene edi nti no konso ko fa dase be eye abusua mo nyina so e bretu ono ene bretu manu se ye ka bretu piso a woni mampon ni wa ye kwa man hene ene ye bretu fo de bretu panin we se de aduana no ye wo piesie e wa asumenya ni abeyi bia ba ye wa asona de keka ho nyina sa so na mampon bretu piesie ni mampon na ne manu nso akwakoye eye kwa na obebisa ye na mampon hema wo hu ye wura dase be wo se ibonsu ne dase be akua mo aboaten nyina se omo enua ye nana eye nana jamfu a eye kwawu hima ono nso hu ye wura akua mo aboaten dase be akua mo aboaten kwawu hene ene dase be wo se ibonsu se ne ma demeto wate ase se de ye wura mampon hima be hu omu mienu se ne ma na traditional son sa na be kan enye ne ma se wa chem na wo no na nso se de nkonwa ho de odi akonwa no be friend se ena no sa na tie enti ato mampon man no aka kwawu se de yewura dase be wo se ibonsu se be ntwa sanko wote ase na kwawu nya ntokwa bi na apere bi ba enka wontena ho ma ye mu ne nua no ne nua ketewa no ko be so de mampon man ne adwira man ne nkuru ehya na se nyina akota na chi saa so na to mampon akwawu man yewura dase be akua mo aboaten betam kwawu man nyina ria be dai ria beta na chi nte ye nua no mienu nanso atukotena ene de omo ye dai ekoyo omo nso kokko chechiri kwawu omo nso koye dai ekogba adwa omo to nanso sabi yesi mojade modu sene de ensuo enti ato mampon no nese wose we dai woba traditionally we na ma yehu se sabi mpreduasa house of chief o hwan yo ni nyina nkare ye nhwe ba bia kwawu ye dai ewo ni ha ba bia mampon so ye dai ewo na asema to mampon na ye kohwe mu na tete ne yehu se eye nuanom omo ye nuanom firi tete a omo ntam ntomente omo ye moja ba ko sabi akonya to wo kwawu a na ye nya obi amani ni a na se de hye wa ha ebetuma be fana mana koye den akwa akodi sa akonya to wa ha na ye ni de hye a obedi a ebetuma ko fo obi wo kwawu amana baba be den ababa bedi omo nyina ye beautiful eye busua ba ko na emom na bie ne bi ye den ekotena wo no ntinese enu awu ya na se ube pie mu so wasantime masantime ayeti ni hwan yewura na se tukotoko hene
ono na eba be sie ni asantema ni fa hene enti na so yewura da se be kwa mo aboaten aba be pii mo mampo a yewura ye na mampo hema ontumi mfa se be mpredua ne ntena se me de net na yewura ba no aba betenda bi obuo ni ani de kwan so ye se ye nyina po kan ne wunya ade a wo de kwekere wo se enti se hoho ba so ye kwekere se papa ye nyani enti na wo so ma no so no de comment si efikesim wo de no kwekere ye ko hu ye okay de yebisa ejafa we hu ne se ehyehyeye ya wo mo eye ni nyina no wo mbetuma beka abusuan wo ha ho no mo aye ana wo mo akwetena no mo so wo mamere no amamane a wo mo ye wo ho no se de ye hu se mampon man live your mo life ye hu de ye o mu si hye wo mo fa great abusuan wo mampon botase redu ene ne keka ho mentimi bubodi adehye wo mampon se de o mu si di wo mu dwuma no ensesa e wo kwawu nti ye be hu omo so omo ka busuan ho ye bia na be ju omo sa hoho ye omo nyina da bi omo nyina so tia yipa so okay ye hwe na wo tweda ye brada se be akua mo aboaten obetena yipa so mo enhu ana obai okay wona na e wo so obetena yipa so omo na ade ato omo ani okay omo se abusuan tie bretu abusuan wo mampon ene kwawu eya busuan ba ko ti se me no mienu na ti se de ye maame no awo ye na wo ti abrochira mo no ne baabi na bi asabi empredua sa ye nua keto bi afiri mu ye mienu na ade aye dai ato ye ni ye wo se betena se mfa wo ne baabi a wakwatena ba obra mfa wo ne baabi a wakwatena chechiri ukuro mfa wo ne adwuma wa biebie ma nkrofo ye ye mienu na ade ato ye ne ye kan ade hysem ye be kam bujasem se si ade a ye na da ase be akua mo abote kwawu man hene wote yipa so nti be hu so wote yipa so ye nyene se hoho ye nyene se hoho won so ade ato na ni bi sanse ni nua pani ena da fom nti won obeye ni nua yi o ti obeye ni nua yi ye na mampon hema enso ba be ye ne ba eyi ye na kwawu man hema wono so ba abaye ne ba eyi what you say ye na mampon hema na ye na kwawu hema omo ye anuanom what am I say to me na be yo mo be yi nti the person bisa ne say eti ena nanum kwawufu betumi asese ahemfo wo kwawu so meja wo omomra ye na nanum kwawufu so be se ahemfo wo kwawu nkura hye kwawu ase ema kwawu ye wo man no omu nyina so se yewura ase be akua mo aboaten enye dabre ne bia baabi omu nya obetuma atam omu nyina doma yedai aba nanso no kura no de behu doma kwawu man hene de be ba ha sanse na wotwede ye ni tuawisi ehu bi nti dase be akua mo aboaten wo ba ye hwe kwawu de bretu abusuan wo kwawu enso so ede ba be ye mampon sanse omu di mu na omu yedai omu ba se bi omu ba omu fie ankasa da bi omu firi ankasa na omu yedai omu ba omu nchi da bi omu afuru ma se na omu yedai omu ba nti omu ba fie abaye omu nua pani ayiye omu nua pani omu ja kro nu ma no a wo hwe so no ono omu ba na ayi nti wo di hwe de omu so ede be ba be ye mampon man ni hwe de kwawu amamre nse be sesa na se ensesa ye ba so ye ntie kasa so omu yedai omu kasa no mu duru so kasa no so sesa ya ani nyina wo se ye hwe ene be me ye hu sampa asante no emu tre na uyi asante fili o man Ghana mu a enye ye sanse asante man no medika ka cho se ye wo man bi a se bi uyi fili Ghana ni mu a Ghana be tofa e be to sini eno ne so ewom ma asante ne tre hebe bia mampon wo na ne fa ti akudi kwawu ni ehwe kwawu ye ti kwawu ni ehwe se kwawu nyina omo hene eye bretu na wo fili mampon a asante no kwachiri nti wedi ase bi ejantia ne so na nti ye hwe mampon so de yewura da ase be akua mo aboaten de kwawu man e ba be ye so guso ye wa twenye menua yo ebusafo ye guso e wo atwenyem na ansana no yentumi ensori so wa bra na dwumadie ne hyanse no ye mobo eso e ma mo hu se de ebesi akọ on se badika admi t-shirt nti yenya tiesi media ne wosi mu eno ana ye kọ no nti tew ye bobo so na ye de akire mo eti ebusafo ye fa no makoma aku nti ene eye fiada sei ena hyehye no ebesi akọ na ene fie ye candles night ai ye so eja ye wura ba fitiem nti wo se ye so jadi nanim no hu kwan na wode ba fie na ye nananom akonfo ya omo so tie wura sa so ne sentiment nyina so bekom na omo se mpaye ene bambode ma ayuyoyi se bia betumi akoboko yakopon ya duma kire memene anopa no nan ai nananom bebie ye wura eni achi na
amanyɔfoɔ ne mpanyinfoɔ yɛ ɔmo wɔ aban mu mpanyinfoɔ aban mu asomfo ɔmo nyinaa na memene da no ɛyɛ wɔnom ɛdea ɛne ade hyibusua no nyinaa kɔpem anwummerɛ nsia saa nso so ɛna Nyankopɔn yɛ adom akwasi ada soɔ no so ɛyɛ National House of Chiefs nanom ahemfo ɔmo ɛbɛdwakuo no ɛne regional no bantam mansin ne ɔman no nyinaa wɔmo ahemfo ekuo no ɔmo ɛna ɛbɛba afei asom ahodoɔ religious groups asom ahodoɔ no nyinaa nso so kwasi ada ɛna ɔmbɛba ɔmbɛsa bɛyɛ wofo som ɛde ama era afei Suapɔn University Community no Suapɔn yɛ ɛwɔ kurom hanom nyinaa ɛbɛba ne suku ahodoɔ nyinaa no ɔmbɛba na ɔmabɛgyam era saa nso so ɛna akuokuo ahodoɔ institutions ahodoɔ kurom ha bia nso so no kwasi ada ɛne abi mu ɛde ama wɔnom so wɔmmra na wɔn nso so ɛmɛgyam era ɛne kuroma no nyinaa no Nyankopɔn yɛ adom kwasi ada ɛna wɔn nyinaa ɛbɛba na broni si D-Day dana kasa dwumadi no pɔmpɔnsoɔ no dadwoada ɛna yɛwura kɔtɔkɔhene ɛbɛba na nanom amanhene nom abempɔnfoɔ adikurofoɔ nkonnwasofoɔ ɔmo nyinaa bɛtene na kyerɛ sɛ ɔmo abɛma yɛwura da sibro sɛ ebu nsu daakena ɛne hyɛden ne na pata prɛko yɛ a ɔbɛforɔ no amane amaneɛ no adwoada nkasa ɛna ɛno ɛba so na ɛno no yɛwɔ sɛ tutu santehene ano akasa ɛna bɛba afei mampanyini ya oda Ghana no ene mpanyinfo waban mu enyina nso so ɛbɛba meche government officials no ɔmo nyina bedi mampanyini achi na waba sedem di kan no na afei na no mahemfo ɔmo nyina nso so aka ho aba na esanse mampɔn sabi ohwe nipa frenchi ne benchanye ba ne kuro no nipa betua fa so ene wo hwɛ bia ya yɛ dwumadie no a na wɔtweda no wɔmo ankɔhɔ nanso so sɛdeɛ efitia ne ahemfie no ne bebe yɛ yie no so no yɛtumi nyira da se bere hɔ nkɔ bɔsesin wɔ baabi ɛnyɛ fɛ nti na yɛahyehyɛ no da biara ne obi ɔbɛba no sɛbɛyɛ a yɛmmu nka mo mfa so na obi kora bɛba na nananom enhu no nti no ɛna ɔmo ahyehyɛ sɛ yɛde firi nnɛ akɔsi dadwoada obiara wɔda ɔbɛba sɛbɛyɛ a emu bɛda hɔ na obiara nso so yɛhu no na deɛ ɔne obiara nso so wɔ ɛse ɛde kyɛ nananom ne abusua no so ebeti obiara ma ne bɔ ebunkanfo so saa da koro mienu miensa no a na ma ayɛ din yɛ nkɔhɔ ɛno nti yɛbɛsrɛ so sɛ de yɛsi ahyehyɛ no no mo yɛ mra saa da na ma yɛn na bibia ntumi nkɔ dwodwo ɛmfa ɛma yɛn na afɔdeɛ ne deɛ ɛyɛ tuntum nko a ɛna yɛhyɛ we nya yipa na yɛ kɔbene nti we deɛ tuntum no a ɛna yɛ nyinaa yɛhyɛ nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛ nyinaa yɛnka momai yɛnyi twi na yɛnyi srada na yɛnkɔ mampɔn asante mampɔn kontonchi asase so na ya ene nananom kobom na da sebre bunsu as da sebre se bunsu yie no yenko ye doti yie no enye na enye kama ko be asante kotoko ose to abeso no a enu nuanko medin dia tese hene kwaku yentinsim na de wo ho anwumere bia so kan ho e bema mo kopem dadwoada yeda ase